Abusia had a so emergency Ghana TV, Mammy Share na face, Mema wo aquaba, and then so your son's word dear Shemu, ever have him. Now I know what dear Shemu or Hannah dear Nature said, a story about becoming son, and I know what about the pincing, Nebusia, and then Messaka updates be ever say, some back and none wonder. Your mammy be at the Nasa Mabet so, Nana Krobea and Nim said, a Bema one and it's a Duana, Jonas or Bonnie baby so powder, Nass or tripping Bema Yana Bema no egg can't send be actually to train home. Sele bema enye dwuma sabe abusia enna yensaka papa yi ewa hase na maame nso ewa hase ya kire se papa ne de nchire mu etudwa eno nti yensem na mepese obeka me ho ne yakọ ya hwa akọji nchire mu na fe ye ba na ne aka echi me de aba be down na mu mesre wa so be like video no a share na fe nso wa subscribe e de ama me yenko ne nkonko ti nchire mu no embra sisia ene enkomo wo yanim fa prosecution sheet ne mamie ababa wabi na anu ada ba yanim ewa afidie yi so but in the first place enra enkomo na yedi ye ewa afidie so oba de cha me na ye hefa Krobea so na sa enkomo bro no be so na enkomo ni free buy kwada so he ya efa maami bi any beef wo beef na wo manya no ende maame no a ono na anadwo ede eho no ye ne dia no ono nso ne crutch na yesi e friend more cash ya ni tri hu nyina papai ono nso ne maame ni nua wo mo nso ba ha ne ya ka kire om se da bi asem no ebe pi asem ba da bi ha no ya ka se dwoada eni ehia wo no mu nyina enti amo omko Nyankopon ya adomo a dwoada ye be san tena sa asem yi so na ya hwe ba bi asusuan e de brode ho no e be fa na emom we die bosomi ye wo mu ida na tosu dunai 14th April 2026 ena ama hana ana hana echa ofribo ho eba yanim ha ewa afidie iso na wode ono ankasa ni kunu ni twotwomtwo kwabena nsa dodo na anim se ye frɛ no alaye man o kyerɛ sɛ oyɛ trotro droba ena ode ne ba yanim ha asembania nti no ode ne ba akra me da se satiefo be kai a ene na uti a ye wa hanom na oba pa echa wi akwan oba na ni ho hancho aden o se yebribi mesi suo no mehia owura bi be mampo na menhunu bida ampa o de pa asem tu mitrim e maame no e wareye ampa ya bobra no akoyanimu a ya wo mamu no makomako me ensa amasa abrikura no me yenum podi omonyini aka ketwa e baako ketwa no ko no ho se wa wi school nka wo mo ano enso wa mfi no na maame ya so okoje ebosia e de ne ko ye wa wi school ko no so onyame beye akwada no e de no eno no afi omotena emre kakra afi de ni ti a watwamu no nyame adom omotimi asifia wo mo atimu de akoba ya ne se bema no ese oba no nya de a openi biu aden osusu se wakobo adwaman enti wone ne na emfie be se nsia ni de se oba ne be ma ehia o se ne huni ho se oba ne se be ma ne se na me ka se adwaman na no odi gina so no enti musumi nsia ni be se mfie be se yi ni de enso mu nyina da cheven ho be ma no eda ho na be ma ne oba ne so wo chimba no ho no mo omatna afide ba oba ne so hu ni se wode koto be ma na oba na abusuan be ma ne de koto be ma na oba na abusuan se onware oba no ifri se wabo adwaman na be oba na abusuan to wo mo nsa de frɛ be ma no eno so de wo se wonko be pem ne wo se wonko se edan na be ma edi be ma han a na onu nko adi onkai kura na no 100 million enka ne de no wode dan mi ensa ma han mami bia wa ma no ni saa ni ntino so wagyae no a omfa ne nkɔmɛ na busuafo na ajapade a ɔma ne so omfa ne de ema no akora asɛm ne ti a wamu ne tofu abomu no enie good me da se atiefo ye yanim ha yedwumadi a yedie ye ntie abasa koro enyina so mfa nya adwuma na ade a eto de bia eye mawreho ewo mema ho me da bia meka ema wo kamafo emema ni kamafo enti me manim ha no
me ye kama for ma both e ma ne mema sebe obi ntumi mfiti preko penka ne de e ma menyini na emom die mi dwa na metia na makome tutume eye wa ya bebo kwa adu atiawo na ye frew na wo sante ho ye mensem obi aye bema wo de fie se wo ba ahoma so na me frew a wo betumi akasa bensamfo ne nkwase asem bia wo pe e de akyere me na emom nya manim ha se wo nsamfo a wo ka kyere mi wo gina manim a mehwe wasum yesi nipa nim etise kru twamansa se wotie wo ye panyini na wotie nipa baako de na wo gina so na wo de yaade a panyini wo se wo fie sabi yetete ha no obi anya akwada enti so obi di asemba wa fa wo ho no yeto nsafra diefo munti awerɛho sɛm ewom opanyini kwabenansa alae mai sabe obey asɛm obɛka kyerɛ yɛn no kwabena nyeso oka ne de ane agidi ewiase emema ebre emema nam hawmu emema nam atiti mu die obi ka ede ato so se wantumi anyi ho ano ana ye fro menka he momfa monkwasi asam nko de mu pa bia monye opesa wo kyerɛ me se de oba ne kaaye no eye no korɛ enti na wo pesa wo de mensem mesi atie for mensem a krachi ye sabi jataba the phone to speak out mi ankasa masumbi ena na mi tie wo ye wie dan program no wo frɛ more than 3 times kra e wa ahoma ne so wo kai nsem bia wo kaaye ni nyina ne e wo office ye jataba the phone to speaker ba bedwafo no ye nyina ye TV ekwa ase ye no ene ise waba sabi yen ye tenase a ye prepare asumdue kame se wunyanya asumdue a de aka nyina odoma nkoma boawo de kan ho oboawo no de kan ho na sebe se ye ware ba na ye gi ye hutum se ye ya kanfo na ye nim se ye mpe ba amamre se for ba ne ko oba mesre be ma nware o be ma wo na wo fa wabusua densa eni trade kosre oba enti se wo mpa wo de ne ko obi tete wabada no busua ni na so no akofa ne ho aba no aba beduru ha na ye frau ne agya busua ni kwan a san kofo a e fra wa pa adepa e de ama no ye kasa bensamfo kyere won menya saa de ni bio wate wopanyini na sebe yen ti a yete ha no yete ha mo bia yente ha manipa ba akopɛ nipa ba akopɛ meka asam mfa kyere ye emi anyini kyere yetie ha ne yetie ha ne ehunu se de wo ye eyefo de wonso wo ye eyefo wodi ka akɔto a woni bi mu the fact is obey ya betra yedim ha na waka wono na asɛm no nkyerɛ so ono ne de na ye de wo beba beka to aso wonkyere mu a wo de beba no eno na be kyerɛ yen sɛ asɛm no yemfa nto ha masomdue mra manya saa de ni bio so obi frɛw na panyini bi ato nsa frɛw na wonim sɛ wasɛm no ɛda mani nkan sɛ be ntoto boɔ mfa nkɔ park ne so opanyini wada meburu eni die ne ye de ba wo eni die abode ama ye no wo de ama me no me nso me de saa die ne beba mo ejiremu bi esa fata do me nso me de beba ekwa wiase sister waba tinka ye gina oba ne de so se wa ma eni tu yadamu epesi etu a senka de besi nasi emramu ekuro yi mu se woni oba betena se ne oba yi beka kire yen emfie mu na woni ni nhia nada chamber nie hall nie obi da chamber no obi da hall na se ne nam weitie yi no onam ho se bi wakodware ntumatwa animu na wo kwa akowura ne diem ni nyina akora wo kura eku sunsum so obeka no kora eku sunsum oba ewu ni bia o pressure kosoro especially se mu nyina mo hye dem mo ahwe ya ba ko betumi eku ba ko se wagya no ana mu nyina mo sa te dan kurom eye chembe ho efie ho ana onu nsu dware efie ho ana wo nsu dware enti obai wo betwam nioma kasa yi wan hweye bibi besi ti manya saade ni bio ena wiei atiefo kwabenansa alaye mai owo yanim ha na meno mentwen ma wo nkwa ansa na maka wakira asem wanim oni enim me no omunim me for that na maka me no kore
na me de akiro me kawie na bi twamti a no atwamti ma hu se Krobea waka no kore no ene yatwa wuti okọ menye saa de ne bio abaya wo die pa na ne hia wunti a ema wo de alaye mai baaka no wonti bi nipa nim te se kurutwa mansa ebi a besesa wan ade hia minti a me ba ha pa eye ejapade a me ne na ye ode ma ha ya no diska no na me so wonche emfa me de ye ma me o se onche ne enche ne chena enu nti na me pam che o ma me de ne ba nti sisi ade ejapade di ena ode na ba he ba che me se monye me de ye ma me na aware na gu me ba che aware so o so waja me aware na gu me pa cho an agu die nti die na kire sa aware na gu me pa cho die kire ni sa agu ni sa me ko ne nchen o ka che me se ne hu ni ho obutu ho 4 days ma me no aduane ma no otu ni ka akoi afede okobai obenya accident ma me behwe no me hwe na ma ne ho to no accident ni mu busu ni biansi wo e protete me so me dwale o sa akwala me dwale me hwe ni wie ye insurance ya de ma wunyina la o kwen se kola ama no wa ama me de ma ampa aba me ko ka kire sister bi sa me ho kire me enti wo de on pa adwuma ma me na sister ne pa adwuma e de ma me na me ko mazin kakra de na kire sa awade na gu me ko ban so ame no ama wudi bi afa de o ka kire me se me ya shawo ni ba tutu din ba ama de na kire sa awade na gu e de na kire sa awale na gu ni se o mama ko ma one me na okay where die ni mani nsan wo me pa cho me ya Asante ni pure me pa cho be ma ne nso o ka kire so ye die ni o ya bunu ni e bunu fa Asante fa okay ese bo ayi e bunu ni Asante hye so okay ye nyina ye ya akanfo ye wa mamre ni amane a ye de ware sa mamre na kwa ne subi e na alayi fa so ware o sa kwa ne subi me ba cho oba wabusua fie me ba cho o de nsa bae me ba cho de wabusua hia ye ka kire de ma ne betuae me ba cho wa ware o me ba cho na o se waja wo no eno nso wakoya sa mamre krona ma abusua hunu se waja wa na me ba cho de bi wo de koto wo mani mu no ana me wo fa panyini ni ho oba ya o mo fele no wa anko ena o mo ma keto ani tu ana ma oba na nim o mo ba ebe tena ase se on tena ase no mu musa na kwa so o mo de ba o mo di amane ewie o se ne busua ni bi ani ho ena o se o asem no wa ama na ntokwa ena wa ama na yi ti on tena ase kura no mu nko nchirechire mu kakara wo se da ena me wo fa sere ne se saade a wo ko enti tam bia o de ne busua ni beba bia se awie o anadwo on fele no wa hwe kwan a won fele no enti won fele no ena me wo fa na fele no o fele na o so won fefu no wa fele na o fele na on fefu no enti awade ni ngui amamre kwa so de ngui na no no de abie aka kire o se wajao okay alaye ete say papa nyamia de okay e de nyamia se ababa we ya wote wunchen unim no amini no bra wadim kakrafo no me bibi ko no okay unim ne kwa be so emere no minya no oyere no unya no de na kire se ya oyere onso kire bibie de kire se emere se mene na ne da sore mene na ne da sore so na de ba ni se be ba me mo akode ba ye de mu se woni oba da sore a ye wonioma awafo ye hwo me kire se ye da sote sa nioma no ebi ye se oni oba no be hiada ebi ye se obebo oba no akohoma sa nioma ni nyina koso ada pacho bi akompande me bona no mfa em se hu hia tema frisa no so onfa no so me nko ni nchebi edi be sei ni endi abasa mintimi nchire eburu mfiedu de nu ensia nu be mfie mensani oba ne ka kire ye se ensia oboa okay afei asemu a wo ba idi aba betu ye nimu yi onso nchire mu ne sai asema wo de ba be da mo no meminya no ti o ka se meja na bo no ka kire me se wo ja me wo de nsa e koma me maame minti nsa na me twen se wo de nsa kwa koma me maame me so minti bibia ono pina no ka kire mo no to mu musa no unchire mu asa obey
ɔse ye dwabanfo bo ho krumo de ne nam papa so okasa oboa so okasa oboa onka da so ye dwamanfo asoma me ka kire ne se mahu miss call on 499 de me ka kire no me se me kan kire so ye dwamanfo me pa chao Mami Musa no nanu asem ni. Me pa mo he dia onka se oyejamanfo. Dia mi Musa ona no. Me nka sa nkyere do. Aha. Me nka sa nkyere so oyejamanfo. Wa wo ba ma wani me ka nkyere o se da. Se na ewugu ma me animu ase ija. Akra no me ka bibi ankyere me. Akra me ka bibi ankyere me. Okay. So oyejamanfo. Me yire na me asemi tuma ka kye me so oyejamanfo. Okay. Enti mfie miensa nie. Oni oba na da sɔre wo da wo baabi eno ono nso da ne baabi wo da wo ho ono nso da ne chamber akonhoma wo so de to ha na onye enti na ma wu gyaye ne ho onko na wa wo hunu saa de yi no de na akasa akire wa wadwene alaye mai me busa wasam ame ba odi ma ba no kra me kasa no me ba odi ma ba me mente me ho ase o se me mente ba ma me nkyira o ma mente ho ase se bo fokro tra kra we se le misie na odi ma ba me mente ase se dia wo pe no won kan kire me na mi hu me ono so oba bi jame odi se kwa akoma me mame ma twa me nim ansa no ma se anyo no kan se bi opa bia oni se anyo no ka kire me se kwa akoto sa bo me mame awura o se dia wo pe no enti e ma wo de ba ha no waka na emum se sisu bi no wonte nana me pa cho say the o ma me kire o ka kire unti tie wi o ma me ye me ho ade akura no wontim na me de nsa akoma na ma me papa ina je nsa no enso me kan sa me de nsa akoma papa no wa na me de won sa e bele ho me kan sa me de nsa akoma o se o wale me biem nana me pa cho me bra na me edi kan me ne ba ha no odo ne kwotena baabi okra bi kire no ana papa ya ankasa nso me wo fa fle no mo man international me wo fa fle no oka kire ne se onka kire me wo fa se onwale me biem ma papa yi ka se ontimi wu awale enti na wanye na dwene se asem no oba so a watena ho ama asem na ye dey ache no me wo fa number wa ha ebetimi afle ni sesi ya sewo enti we bie wa no aka se onwale me biem what can you put in the brand? I saw when you bought 2 bar. Who the Filibo was dancing? If you are me, what can you know? Gatano. I saw when you bought 2 bar. What's in that your what's in that your parents? What are you talking about? Say ya, boy, food ye. Near pa, ye se sabe o kan na o se won kan ya de wonu nsu tie no beka se me pa cho nana mandim me pa cho me liama no me pa cho alaye man o ye ntro se won kan ya nso a obeka se miawa no miwura mesre o obeka se alaye man de o ka no no kre enti se alaye man se ono tie a wote hai onim de enti a wode na ba enti de enti a wode na ba no se si subio ma laye man nana me pa cha wode dan ma ha ya no wadi ska no on fi me ne me se won cha dan no fa me de ma me na me nko alaye man afi wate de enti ode wa ba ha me su mi nya na wode na ma che me japade de bia ma no enti se si amote sa waafo ayete sa waafo emponi ena wa no asem nam de ye adwuma emfie miensa nie o mo ba ko homada emfie miensa nie onko ba hoda na pa cho on so emfie miensa busan se mia na msi mi mi di ade akura musi wa mia na mo horo madim madidi awie no me mpa bogo kwa no odidi we he odidi free he to na abonten ma be di no fi ntin ka ba ko homa fia ka beta abonten ya wonfa di asem na wo me de to wa wonfa tobo odi to wa wonfa no hwan yenim na ade koto to me masem no busa me masem kra no me sa teacher bi a teacher friend teacher kusi ko bi ko kra na yire kra na ti sala yesu ni woni we kra na say ante me masem nka nkire obi won ode na asem nam me mpese obi bete masem wo me but alaye tobo ye de wo asem kakra yi a wo ka yi na ye adwuma wo se eyemfie miensa omo akonhomada kire se na wo de to hwa na wo mfa
mienu onko ne ho nso da ena mpese mi hunu se ni nyina mu no hwayenim na ade koto ye se bia me yire me bona kon homa wo mfa okoto hwayenim namba 10 minini mienu asem afa koto obi ani wabra okoje no nzufre abusunya ho wabra wa ankasa nso Uma obi ne di wanim de wonsa ekosre oba no wamfa nto obi anim se bi ade me yire de yemnie wankasa e de ne kofa ai se odi akohoma beto ho na onfa de ne de bai na me se be de to a wonfa nti minim de e ha ono na dwe wa musa ne nso me ma musa no oti nipa dodo anim o alaye ahaya oti wote da mu hape nanso nipa mpem enetie se me ne oba tie menye oba hwe oba nya me hwe me discuss oba ko mienu miensa me de ato aso a oba na mfa se eyema na kon huma o me koba me ana me to aduani fira bonten na mbedie na bema wo ne wo yire da edem eda soriye wantumi amu se oba ade na me discuss wo se fa ya aduani a wonyo ma me ne nkwada ni nya bi nie wa musa alaye opinion for the sake of records body na matifu no about your friend Setebri eja set odi ani alaye but your mini opinion no wadama udi nanim kosre maami awade ma no me about you udi nanim good moko hen apeja esreso kodi apeja oh okay kodi apeja obey ni kunu onom ntemu awade sembia ba wanim da me bacho ani ede ne bai kwan so ne de bai bacho obey na ya oniba obeka de o ma ba kunu ma me obebe prince obeka de efa oni okunu asemia oba o se de o se okunu enfi no nti me hwe na yen kan asem no okay na me ne so be nyina no e kono na me kachire no na ya de o kan se ya tobu na me de minim kwa me fa so me sisi e be kama okay enti me nya abotre enti o kasa oba ni okunu asem de se me ko ani mu biem enti o san ba be mpri no anam se no asem no e ya ekase enti me nua kuma wa ko so e krum tano so tichima tano so ama me kachire no se ni asem no se ni sikono no e bia me na me ka me nua no fa brana behwe na bia de o kan no afa na se aware pa me makoje na me tram na godie me adventist mitimi twen emaningu okay nti omramu se be ya nke be yi nti mema oni mine na ntima manu no mu ko se onko na de hobia onko e kan kire no onko spray ni kire no okọ no obai no te se wa ma me ka asempa bia amfa ho nti minu se bia wa bai de omuntamu ye ya amna no meti se se odu na bai okay obey na busuani bi aba wo nkyɛn da obia omo afrem na obia ni wa ba nkyɛn ne de ne frɛw na o se ne wofa de nkomo no ne udi na o ka se asɛm na ne ofa se ne bai no ye hwe na yenka ana me ka chen se min kwani asebusuani ame wo ha entinka ebeya anka min nua ba ko wo ye krum ho a me pesen ko bebe kan ho na min nua so me ka ya de o ka che me an se o ala ya asem de o se unya na ono a be ka asem no nya asem bia eye bia nti min nya ma ala ina ono a be ka enti o ka sa na mu se o ene se aware asem de bia na o munim kan ombe fa so ombe kan o masem enti na ma me so matia da kakra okay what the asem ato ala ya anim wa aware semi ho ama na ka kire wo da se obey ompeni bieu ema odi ato oba no abusua nso anim da me pa jo onka opasem kra che me da se bia ompeni biem de onka bi da blasted se me ka che wo fa se ala so ompeno ene de ene so obetma meba enti ala yen kan kire o se oba wi ompeni bieu David onka san che me da okay na ala yen ne yire ntem asemi eba wani mo ha wani a obeka se di be se achepa achebe fie mienu ekodie no kwasem ni oba okay oba hoda bia tu na mo free oba mi fie o okay ebeka okay na atu emu aba bedru sabri
Who say bibi halaye say bi obey on penny bio enti ene ye nkoja halaye no on for obey en komana busua. No kwase ni bibisa me nuan say misra oba say on peno a hwene hu de ayi ni beto na me ade me ni ani mu say nkoja awade. Na mo busuafo ni bi o ye kromo a metimi e de asem na ma o na say de obi o maye. Ba me kan so minya na o mbe solve o made. Okay. Enti obi a on ire de so mbe solve problem ade na say tambia me koso ana me kan nti na ma me so ma relax kakra no. Okay. Oba wo de jawe ho ade na onfa ala yin san koma na busua. Nana me pa chewo. Se me kasa me de koma na me wo fa say mimi sa panyini bi ansa wono awale no so woni mu oya wo say tobo ansa nti na no me ko ho no me ma me mo kwa hafo koye akola ba ko ho ade nti wo ba no wo de nsa no emma o mo say on family me ti na no ada na me ko je nsa ne beto me je nsa ne beto ho na me ba say. Okay. Na me say me busa mo a na se me fama na mimi nim de wa ade ni city ti ji se me ba mo nim ansa na amamele da ho se me fama na de na ade ama no pacho no. Atiefo alaye ne ne yira sem enie alaye enti obey oda so pene se yire miminya no asem na me busa o oda so pene se yire enti da be na be sha ase aye asede se be ma ene ya kra mitmaye ene ya obetumi ai na obi ana ope wa ade dada aden na wa be ma ne ba asem de yetumi kano boko ma ne ye boko wa nya soso ano a mfiem yensa ne akire nie adentia dientia bra alaye alaye mai dientia nse sa brand de na nko asiwa adwene mposa wo mpe na ebi e ba mpanyini anim na aso pe ade we ho ye nhye ne nso sa ade we first ne kumma e wa awade mu me de ne nsan akwei de ebe ye ne se japade a me ne na ye be ka so no agya awade ente sa bio me pa acho ene one na nka betena ho no manfie miensa be ma mo akọ homa kwanu tum nam de mkasa be ma mo akọ homa enti wotu a wotu anyina ejapade na enti na ate ho se unsu mfira ware animu eye no antia eto de bia ya na mo nso mo me bre eto de bia mo me bre dodo wa ho eya na hye emema ni bitrim ono de ne nsamba so wagya me a ejapade no wonka ho boa man enti sa oboa ubetumi akasa ejapade na ne wo be ware awurai na waye de a wo nso nko na emom ka ho ni input eka ho bi ne ade ade no si wa ono kura de nsamba se wagya wa wo de ne chefa a wodie ewom wo de be ma no nti oba we semahu ni problem wo nyina no se me de nsa kwa mi nya me chefa of it ye be ka se me na majai nti no oda so te ho we kase na wo ne ho nka ba this time ko afo se me aya sa pepa me ho eno so na alaye di aye mechanical advantage ejina so se ne me a ma afia wa akosi se wa wo be ko se bi ni nua iso obeka no kra ni nyina anie na nka ne oba betena wa wasem a wo ka kire me sem dia ko homa to ha omfa me dia masem dia be nka kire obi a odi akọ to omfa be ma wo kobre e wa abontia pesikaba na obeba oba no aduani nsi ho ni nyina ahwe sem de to ha onka me nso menka emfa me nso menka masem nkire obi na ade ahye ho na okọ no ato aduane wa abonten na oma no ketwa na owum no oye de didie menma wo kwan ketwa na owum no oye de ne didie alaye ketwa no hwan na hwe no na me na maniska didi oko school obey so on ne kwaje bosia de ne ko school na oboa hwana de ne koy na oboa hwana de ne koy na mi tila driver efie bibia no ono oye nsa ye ni time say na say me pray na me ba efie betra say na je say me ofie so bibia me ye bia wokọ ye kura tumi niska mande ko na no wote ase wokọ ye a na wosono bag say asema wo ka no ta chi bi ubehin nsa me bo a krofo bebusa
Crofo be fro busa se wonya de mabadi en se wadi ka o entini je se wadi bi ye nyane sa me pa cho ye nyane sa me se akwada no abaya me sro akwada no ni suku hwem hwan ne hwe no mia na me hwe no wona ade ne call SS mia na me de ne call ye o de ne call SS bay na mpa cho me no bibia nya me di mechi bibia ja no o de wachija ye ja oba no bibia me do chi bibia ja no okay but ade kodia pa ntia e ma na ode akonhoma ne to ho ano omfa de wa akura da unim alai ma me moti unim de ntia oba de ntina na okunu de akonhoma to ho ana omfa nana me pa cha omfa bi nto hoda nana me aduane no a bisa blessed me yoba me nu aduane obenhia mu kro ne yere me nu aduane ma na asofofu nyina bedi me aduane oba ekeche na wanya aduane na banku kura na wanya bi wo me yoba me mpa aduane no a wudi sika to wo da ben na wudi sika to wo me hamna ma fa no aduane ama wada enti se ye ya na se ye to aduane wa abontene kura na me kura me mpe me ma ni di abontene me enti se ye ya ye ka se ana wo be ma yi mo akonhoma omo wakonhoma edi be se nie nana me se ben fiensia ni ne taze ma me hoda ya se mu wo si akora no na ahwe ni secondary school wo so na ade ne ko secondary school me fra Francis yi ho ana me kwaje 5 million ana o gede 3 million so me so wo na wo de France yi osoko SS ya kana kole wate okay ya kan nyina no sebe abedwafo ne atiefo enso de omano ani esemu bi alaye se on your da so pew ewura nana me pa nti o sese ye ka na se ni ya wonye na sede eni akonhoma obebo ekwan so obekọ na asumdua wate nana ne so we de mintimi biem adentia nana intimi mesraw ebeye yie nana mesraw mintimi mi dwa to ampa chew nana wada woroma tina me de be dawo no mintimi mesraw sana first meto nana mesraw e na afi na aba nana me bunkoto ti mayenhwe na yenka na laye na nana mesraw mintimi nana de me de ba ya na de geme de ma na me nko nana mintimi mesraw mintimi o na se si ope nana mempe adenti mintimi untimi se na watimi do ho aka me gina wo gina bontinim asawe ni ba tutu ni ba me san me ba wati nana mintimi o nana mesraw nana sase mwe why na ye dance ni se wa boss mi akokoro mo even akakora ya bo atara wo gina kana no asawe ni ba tesawo tutu ni ye di we fio nana me donya me ka bible nana mintimi o mesraw mintimi edio atiefo abi abedru ni de te hono no enti mama ye hwei na ye hunu de ye beye nyabotre mesraw meba nyabotre ne wofade tie ama yen kasa sa wo radio so wofane de wafre na emom o se alaye anka nkyere no ama na anka nkyere wo fase ompe obio na o kire me wo fase mama me ne basanka sa wie mefre tobo o wofa no we hin sesei o wofa we hin sesei okay munya abotre mame ye be frɛ ofa no na yahwe se ne etie James how Jay ne papa share video no e ba ne papa e ba ye wutie ne nsem odi tu dwa ene ma me die ya na anu ado de betu dwa ene ne de na odi apeso na kire se bibia nko yie something is wrong abusia wow de fa wadwe nchire fa to comment section where dey na wodwen fa ho yentie ma me no anase yentie ne papa no so eka yenche anase ma yenche jakade fa wadwe nchire fa to comment section on the hu hia me papa ha na mdu besi like video na fe share na subscribe ma medino Nana Akosia be pa so that's why emergency Ghana TV that's an ever so e dey share e wa hebi makro